Medɔfo sɛ nnɛ ne da a edi kan a watune in a, aha ɛyɛ Emergency Ghana TV. Aha deɛ, obi abrabɔ mu nsɛm a ɔde bɛdan yɛn wɔ fidie mu ha sei na egya, yɛpinsinpinsin mu na yɛtu yɛn nua no fo na yɛasan nso de etu yɛn ara yɛn ho fo. Ɛnnɛ story a me nsa ka wɔ fidie mu ha sei no deɛ abusuafoɔ, this Gen Z world ankasa deɛ yɛyɛ bi ankasa. Yɛayɛ adwene sɛ yɛntena barima baako ho, na yɛn nua mmaa no anaasɛ yɛn nua mmarima no, yɛsrɛ sɛ wo no wontumi ntena ase na wo ne aburokyerɛni bɛtwe mpena, yɛsrɛ ma mo nhyɛ aseɛ. Wonim sɛ wo connection yi ntumi ntwɛn obi a ɔwɔ outside a, yɛsrɛ mɛne ne ebiara ndate wɔ w'abrabɔ mu. Ɛne story a me nsa ka wɔ fidie mu ase abusuafoɔ, lady yi ne barima yi nyinsɛn ɛna bɛrima no ɔhu dewi akwadaa no ne yɛ ne ne dewi akwadaa no te ɔhu ne sɛ mm abɔfra wei deɛ ɔnyɛ me ba ɛna ɔno akɔ akɔyɛ ho DNA DNA test no baeɛ no egya abɔfra no nyɛ ne dea Ɔbaa no se bɛma no twa torɔ na ɔmo afeeki DNA results no. Abɔfra no deɛ yɛ ne dea. Enti na ɔbaa no se ɔno abɛsan so akɔyɛ DNA test. Enti bɛrima no ne nua baa abɛpie mu wɔ fidie mu ase ɔno nso yɛ de ɛrekyerɛkyerɛ nsɛm no mu. Enti busua yɛ nsɛm mɛ yɛnkɔ ne yɛnkɔ tie mu nsɛm ɛmra nanso da ne da nea meka sɛ ɔba so a na wasubscribe. Wa like ama me na agya wo comment no deɛ na wa drɔpe wɔ comment section hɔ de ama me. Ka me ho na yɛnkɔhwɛ video no. Nnipa, yɛmpo Ɛmmra. nnipa. Enti wɔnnye. Na mmom sɛ wɔgye a, mmere pa mu no, mmara wɔ hɔ, wɔbɛtumi afa mmara kwan so ahunu sɛ ɛyɛ ne ba anaasɛ ɛnyɛ ne mma a, mmara no na ɛbɛkyerɛ, ɛna ɔso ate. Enti me deɛ ɛhɔ no, na mete me baabi. Nti last Week, mewɔ hɔnom na me nua no sɛndee me audio bi sɛ girl no, Mary no asɛnde audio aba. Kasa no ne yam no nso, me bra no baa November, December mu ne January mu nyinaa na ɔwɔ Ghana ha. Me koraa ɔbaeɛ manhu no da. Na me ne no kasa but na mennim sɛ waba Ghana. Nti da koro na ɔka kyerɛɛ me sɛ wagye leave 3 months rebɛhwɛ ne ho yareɛ wɔ Ghana ha sei. Na ɔne girl no nso akɔyɛ di, wakɔyɛ DNA but Mary no nnim sɛ waba kurom ha. Na mmom ɔsomaa me bra baako. Saa me bra no nso, sɛ bi a biribiara a ɔde kɔma wɔn a, me bra no na ɔde si ne so na ɔde aforo kaa akɔ akɔma wɔn. Nti ɔno kɔyɛɛ ne sample wɔ DNA office hɔnom. Wɔkɔyɛɛ no anapa firi hɔnom na ɔmaa me bra no nso kɔfaa Mary no ne akwadaa no kɔɔ office hɔnom. Nti wɔkɔeɛ a wɔkɔyɛɛ DNA no, ne tiawa ara ne sɛ na akwadaa no nyɛ ne ba. Ne mogya baako koraa nnim. Ate! Mese maayewa yi. Nti wɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me no, nananom, meyɛ ɔbaatan, ɛyɛɛ me ya yie because na wahwɛ no ara ma afe aba. Nti na menhu asɛm a mɛka, nti na ɛwɔ sɛ meyɛ dinn. Nti mamfrɛ Mary no koraa amma manhu sɛ mate deɛ ɛrekɔ so. Nti mesan wɔ hɔ na Mary frɛɛ me sɛ asɛm a me bra aka akyerɛ no ni, na ɔno deɛ ɔnnye ntom. Ɔnnye Ɛna ntom sɛ DNA ne sɛ ɛnyɛ wo bra Mepa kyan, Wɔnnye ntom. mepa kyan. Yoo, ɔnkɔyɛ ne deɛ. Ɛna mese seesei ɛne dɛn, me mɛfrɛ me bra no na deɛ ɛwɔ hɔ biara no, me nso me ne no aka. Seesei na ɔno waka n'anum asɛm akyerɛ me a, wo nso waka wo deɛ, mɛsan akɔ back na mafrɛ no na yɛaka. Me ne Mary no nso rekasa no, ɔka kyerɛɛ me sɛ me bra no tekii sample, ɔkɔyɛɛ DNA no, ɔde results no bi sɛnde maa ɔno Mary no n'akyiri ba mmienu. Na how sɛ wɔbaeɛ no, ɔne no kɔɔ Seko kɔkyeaa ne maame ne n'abusuafoɔ. Na sɛ ɔne no akɔyɛ DNA koraa a, ɛnyɛ ne nua ketewa na ɔbɛ test, ɔbɛsɛnde de ama no. Mebisaa me bra no, ɔka kyerɛɛ me sɛ maame no nuse WhatsApp phone, enti na ɛmaa no faa ne nua no so a wɔde sɛnde maa no no. Ɛna me meka kyerɛɛ Mary no sɛ, Sɛ ofin sɛ ne nua no na waka akyerɛ no a, ɛha no a, onyi ne maame number ma me, me ara mɛfrɛ maame no. Nti megyee number no na mefrɛɛ me bra no, ɛna ɔse kɔ hɔ. Ɛna mese yɛadi sallah awie, mabrɛ, me honam, me sisi, nti wo deɛ ma memfrɛ maame no. Nananom, mefrɛɛ maame no ne maame no kasae. Ɛna ɔka kyerɛɛ me sɛ, wɔbaeɛ, me bra no adeɛ a wɔyɛeɛ a ɛyɛɛ ne ya no, ɛneɛ nsɛm bebree. Wɔbaeɛ no, wɔbɛyaree no, me bra no amfrɛ ammisa sɛ ne ho te sɛn da. Ɛna mese oo, ɛno deɛ ɛyɛ ɔne n'ase no ntam asɛm. Asɛm a aba na yɛreka ho asɛm. Sɛ me mpo, sɛ mewɔ obi a nka mama mɛdidi no atɛm a, nka Mary na mɛdi no atɛm, nyɛ ne maame. Me ne maame no anum kasa nyinaa, me rekɔɔdoe. Mary no, time a ɔfrɛɛ me a ɔde asɛm no too m'anim nyinaa, me rekɔɔdoe. Sɛ mo nyinaa, ɛnɛ deɛ mo nyinaa moadane journalistfoɔ. Ne nyinaa wɔ ha. Ɛno koraa, ɔhene ni, na mennim phone mu, nti me nsa kɔmia kɔtɔɔ baabi mmere bi. Me mma no nso nyinaa, na wɔn wɔ sukuu mu. Nti, time a me, mɛyɛ biara na arekɔɔdo, na are, nti da ko, wei no yɛɛ me kɔmia baabi na mehuu sɛ afa saa nsɛm no. Ɛna mebɔ sɛnde maa me nua no sɛ ɔntie. Nti me ne maame no kasa wieeɛ na meka kyerɛ no sɛ, seesei wo nua no, ne nkasaeɛ mu no, wɔse dan koraa, ɛdan a wɔte mu no, me bra no na ɛkɔhae dan no de maa no, 150 million a wɔte mu. Week biara ɔse ɔsɛnde 500. Nyɛ asɛm wei a ɛbaeɛ koraa a, me koraa na mennim. Week biara 500, maame no insistii sɛ 50, 500 no, ɛsua. 500 million, 5 million na Mepakyɛ ae. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, 5 million, sɛbesɛbe, wɔwɔ akwantuo mu. Wɔn a wɔte awareɛ ase koraa, wɔnnya saa sika no. Enti asɛm a woreka yi deɛ, ɔse ɔtɔ ɛɛ ɔfele gas, ɔtua light bill, ɔtua water bill. Na ɔno ɔte abro, ɔno ɔbɛtua saa nneɛma no nyinaa. Saa. Wasan de 5 million abrɛ Ɛhɔ no na wɔse me madi maame no atɛn. Ɛna meka kyerɛɛ maame no sɛ, awarefoɔ koraa nnya saa sika no. Nyɛ obiara nso na ne kunu wɔ amɔnɔne a wɔsan de saa sika no, awarefoɔ mpo no, wɔnnya saa sika no. Enti sɛ ɛyɛ sei deɛ a, Enti wɔbɛtumi aka akyerɛ me sɛ naawɔtwe biara wɔfeele gas anaa? So wahu o? Ɛna ɔse ae sika no sɛ nyɛ naawɔtwe na ɛba. Ɛna mese medaa ne sika ama Mary frɛ me na mafrɛ me bra no. Mary se wɔn sika mmaeɛ o. Ebi wɔ hɔ a wɔse masɛnde kɔ. Na mesɛnde koraa kɔ a sɛ wɔbɛfrɛ me back koraa aka akyerɛ me sɛ masɛnde sika medaase koraa ebi ni hɔ. So wahu o? Enti ɛmaa me koraa me bo fuiɛ. Ɛmere bi me last time a ɔde frɛɛ me yɛ December yi mu. Ɛna ɔde frɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ ne sika mmaeɛ. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ wɔwɔ maame hɔ wɔ Seko a wɔkɔdii Buronya. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ mɛfrɛ no. Mefrɛɛ no na mesɛ me bra no ɔso ɔyare o, wɔresan ne ho yareɛ ne nyinaa na ɔnim sɛ wɔwɔ kuro mu ha. So wahu? Ɛna agya, mede frɛɛ no na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔne no bɛkasa ɛna mesɛ neɛ ɛne no nkasa. Ɛna ɔka kyerɛɛ no sɛ ɔyare na mmom ne ho tɔ no ne nyinaa ne yɛnyɛɛ DNA no until sɛ January no mu na wɔbɛyɛ DNA no a Report no bɛba no, ɛna ɔbɛgyina ne nan so yie aka akyerɛ me sɛ deɛ asie no seesei no nyɛ adeɛ a wɔbɛhwɛ Mary no biom. Ɛna wɔn nso wɔn nnye ntom. Ɛna mese neɛ wɔse wɔn nnye ntom deɛ a, wɔn wɔayɛ na na ne fa DNA nti wɔn nso nkɔyɛ wɔn deɛ. Sɛ wɔn kɔyɛ na sɛ bu bɔ wɔn deɛ a, ɛka a wabɔ nyinaa ɛfiri day one a ɔfaa nyinsɛn, time a ɔkɔhae dan maa no, ɛne ne DNA ka nyinaa wɔbɛfa na watua. Ɛna maame no se yɛbu wɔn sɛ wɔn nni sika nti na yɛyɛ saa. Sɛ nka wɔn wɔ sika a wɔde rekɔyɛ a nka yɛnyɛ wɔn saa. Mama, ɛna mese ah, mobu yɛ sɛ yɛnni sika, sɛ wɔfaa no no sɛbesɛbe wɔammɛbu no kwasea. Wɔhwɛɛ no sɛdeɛ barima fa ɔbaa a wɔhwɛ no. Ɛna ɔwoeɛ, ɛna wɔmfii no, ɛna ɔwoeɛ, wɔmfii no no nso no, ɛwɔ deɛ nti a Ɛma ɛhwɛ no ɛyɛ ayɛ off and on. Amena se ba a wobaeɛ no ne korakora. Mepakyɛw ne korakora ne sɛ me bra no se wagyina so ayɛ ne DNA. Girl no se wɔnnye ntom a. Girl no nso nkɔyɛ ne deɛ. Ɔno nso nkɔyɛ ne deɛ. Na mmom ɔpɛ sɛ ɛka biara second one ni ɔfa saa ka no. Hwan bɛfa wo bra? Me bra no ɔse ɔbɛsan afa ka no na mmom sɛ yɛyɛ na sɛ prove no ba sɛ akwadaa no nyɛ ne ba a ɛka biara a wabɔ biara ɔbɛtua. Afei nso last week no wasan de duabɔ bebree, me a meteɛ wabɔ dua de me mma miɛnsa aane ada ase, wabɔ me bra ne dua nsɛm bebree, me nua bɛɛma no ɔkɔ faa no a wɔne no kɔɔ DNA office kɔgyee report no nyinaa wabɔ ne dua. Wɔno nso insisi sɛ. Yakɔyɛ DNA no a wo abue abɔ wo no, Aane, wo bɔ dua. mepakyɛw aane, wɔ insisi sɛ Wɔne me nuabarima no na ɛkɔɔ office hɔ. Enti sɛ nka ɔrekɔ akɔgye results no a, deɛn nti? Wɔso ɔrekɔgye results no a, deɛn nti? Maame no kasa wieeɛ no ara pɛ, mennim asɛm a maame no bɔɔ ne mma no amaneɛ. Ɛhɔ ara na ne nua ketewa no yɛɛ audio, ne nyinaa wɔ ha. Akwadaa no dii m'atɛm papa, ɔhene ni, ɔdii m'atɛm papa. Ɛna me bra no se, sɛ ne nua ketewa no atumi adi m'atɛm deɛ a, ɛho nhia sɛ Wɔbɛka akyerɛ no sɛ wɔrekɔ akɔgye original one anaasɛ DNA no nti me bra no a ɔkɔɛ wɔnkɔgye. Mary no wɔnim DNA ho kwan. Sɛ wɔaka results no akyerɛ no na wɔnnye ntom ɔno nso bɛtumi wɔnkɔ na wɔnkɔyɛ anaa wɔpɛ sɛ wɔhu no mu a wɔde akwadaa no din kɔ office hɔ a wɔbɛyi ɛno no de ama no na wahu deɛ ɛteɛ. Nti na mewɔ ha a nananom. Akwadaa no ɔyɛ ɔbaa anaasɛ bɛrima? Ɔyɛ ɔbaa. Seesei wanya sɛn? Wanya one year ne. Ɛne sɛ tu papa na bɛtumi ama yɛ specific. Eti ese Mary ne deɛ sɛ kyenkyere atwa wo bla ne ba. Mepa kyɛw. Kyerɛ abi gye mi mpeke no frɛ no sɛ bra Yusuf. Mepa kyɛw. Hello, bra Yusuf. Yes, mommy. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Agye sɛ agyia. Papa, sɛ adwuma fɔfɔ deɛ. Awurade adom, bɔkɔɔ. Na sister Ramatu de asɛm bi abɛda yɛn, na seesei no yɛpɛ sɛ yɛbusa wo sɛ deɛ na ɛma a wo suspectee sɛ akwadaa no nyɛ wo baa? Aha, thank you. Good question. Mpacho, so, Mama, let me say this. Me tell you so, and I even follow you. Maybe you may not know that because I listen to you almost all the time when it comes to 1 o'clock p.m. Even though I'm one. Mpacho, sɛ, me yi wa no a, ɔsɛ me hu Mary na me ne sa na me ta kɔ no ho. One day, me ne ne gyina hɔ nom, na obi frɛ no video call. Call no ba saa nam so ɔmpeke, ɔso ɔmfa da ɔwɔ m'anim. Pick ɔse da ɔmfa. That's first incident ɛna mmaa no kɔ die. Ɛdi kan. Yes, so nti sɛ nipa deɛ have to give you a probable cause, nti ɔka sɛ ɔsɛ ɛyɛ ne bra, nti ne ka sɛ o sɛ o bra koraa na ebi a na ɔsupɔto onim sɛ ɔne obi twe mpena, nti wobɛtumi ada, nti wode fa wofa koraa na ɔka sɛ o ma wo sɛ wo ne bɛrima koraa sei, sɛ wo ne bɛrima na ɛwɔ hɔ a, nea mede ma wo no sɛ me nsa fa ma obi koraa na I will take that call because I wanted to see who you talking to. Wamfa, nti wɔsɛ ɔnyɛ da, ɛna ɛno kɔdae, nti ɛno kɔdae, ɛna ɔsɛ wafa nyinsɛn, nti ɔfa nyinsɛn no so, I quite remember sɛ I came to Ghana February 2nd, 2023, and I think we met somewhere maybe 2 weeks after. And by 5th May, was it the menses ama, nti ɔkɔ Unifala, which ɛna ɔka sɛ ɔkɔɛ a ɔmo kɔyɛ lab no, she was pregnant. So, and I'm so, since we met, even though I knew that red flag, I took the responsibility. So ɔbaa ɛna mene ɔtɔ me nso na meka so sɛ ɔda nko adeɛ wo deɛ o. Oh no, I just say because it was a planting. I told her, sɛ, oh, I want to have a child with her. That's what I did. And I and it said I mentioned that to her, and I took the responsibility. Ah, me hwɛ nyinsɛn no ma Nyame yɛ adom a ɔkɔ so yɛ no bɔkɔɔ, nti ɔkɔwoyɛ no, I think, yeah, ɔwo on the 28th December 2024, nti na ɔmo send me akwadaa no picture, nti picture no baeɛ no anam sɛ mehwɛ me ma, me nso mewɔ ma two, nti mehwɛ me ma no na mede compare akwadaa no am so akwadaa deɛ ɛden a ebi a ɔnyi no. Wei na kɔ different category. Different category koraa, different category. So ah, nti mpacho, sɛ me kakɔ a ɔnyim no sɛ ne na wei na ɔbɛka sɛ o ne kɔɔ da a o ɛna ɔba no sise ɛna ɔna mi si ne fam. Nyame sɛ yɛnka no korɛ, nti ɛma ɔno maame koraa di adanseɛ. Nti dabi, neɛ ɔmaame ka hɛ ne sɛ, ah, na adeɛ na Mary woyɛ no asɛ wampɛ me ba no ne akwadaa n'anim ahwɛ, because I saw something a, you see, nipa sɛ wonni proof a nyina so a, you cannot conclusively say oh, say yɛ say. Mpatwa, wotim ase? Nti no meka sɛ o ɔde nipa deɛ o wawo ɔsɛ yɛ me ba, fine. Nti mehwɛ akwadaa no akɔpem sɛ metumi ayɛ DNA, and lo and behold, mefrɛ schedule appointment ɛwɔ American Embassy sɛ meyɛ akwadaa no passport, and ma wɔn no so koraa ma RBJ sese ya nti the appointment date was November 25th. Nti me ba Ghana na mebusa no, even though onim sɛ maba, ɛna mebusa no sɛ, hey, meyɛ akwadaa no birth cert. Ɔde birth cert no mae akwadaa a wawo no almost a year no birth cert no. Me nso mesa akɔyɛ me investigation, ɛna ɔmo ka kyerɛ m so birth cert no aba almost a year, nti ɔde ɔmo kɔyɛ no, ɔmo kɔ take sample no, yɛkɔyɛ no. Nti mepatɔ Mr. Yusuf, wei ni nyɛ sɛ mɛrin no ɔnyɛ aware, ɔyɛ aware sɛ mo kɔyɛ DNA? She's aware. Oh, and yeah, yeah, the back door. Yes, she's aware from get go. Until, like I said, same thing. The number one, my friend sɛ, ɔka sɛ nte saa, sɛnea ɛteɛ no, ɛna ɔka kyerɛ me sɛ, Me sister kaa sɛ eh, yɛyɛ na ɔno ɔnni fact no for DNA no, I think I need to do a correction over there. The DNA was uh, uh, took place on the February 9th ɛna results no baa March 4th. Wote aseɛ? So that's within 3 weeks, time frame. But wokɔbusa ɔno Mary no a, ɛyɛ ne sɛ asɛ ɛbɛyɛ bosome 2 results no mma da. So nti results no baeɛ no a, meka kyerɛɛ ne sister no, ɛna ɔso ɔno ɛyɛ no nwanwa, ne sister ɔne obi ani hɔ XYZ. Ɛna m sɛ, well, I'm not the one saying it, DNA no na sɛ akwadaa no nya me ba. Nti sɛ DNA no nso sɛ akwadaa no nya me ba a, why then do I keep taking care of somebody else's blood, obi mogya? Ntumi nyɛ saa adwuma no. Thank you. Ɛ ɛ Kutupa ɛhɔ na ne kookoo paa yɛ menye ntom, menye ntom. Nam sɛ, maame, wonye ntom no deɛ na wɔpa akyerɛ wɔ sɛ o ɔno ɛ ɔbɛkɔ seko wɔ me snap kurakura me dada. Nam so fa pɛ, I mean, sɛ me na me sisi wɔ a ɛna wode snap no. Nam sɛ o ɔpa ɔmfa nkɔ ɛnɛ yi a, nea ɔbɛba bɛka kyerɛ me sisa no sɛ an ɛ nka ɔkɔbɔ dua no na nea ama wankɔ seko no sɛ ne maame ka kyerɛ no sɛ ɔmogya deɛ yɛ mpo. Nti ma ɛkɔdaa hɔ ɛna ɔno ne nuabaa bɛkaa sɛ ɔmo akɔhwehwɛ mu ahu sɛ DNA no yɛ fake, ɛnyɛ original, ɛyɛ fake. Ɛna wohwɛ akwadaa asokɔ anoma bi nso a ɔka sɛ ɛyɛ fake no, ma nka wode copy no ɛna de kɔɔ DNA center no a yɛkɔyɛɛ no na ɔmo yɛ. Deɛ ɔmo kɔ yɛ ɔno deɛ ne bɛyɛ ha wo ho baabi a wotie. Mate a, mami. Ɛde koko na apae eti. Ah, ɔse na ɛnam sɛ wɔn Ah. na yɛn a yɛn ni. Ɔno fa nkɔ because onim bɛrima a ɔne ne wo yɛ ɔmfa ma sɛ ofi sɛ dua. Yɛpɛ sɛ yɛ Metie very a. involved. Wɔn mmra na yɛn a yɛn ni akyire, yɛn nkɔyɛ no baabi Thank you. a yɛ wo deɛ no, yɛbɛkɔ baabi foforɔ ne yɛakɔyɛ. Wɔn mpɛ wɔn sika so wɔn kɔyɛ ba na nkwadaa no yɛ wo ba a, ɛka bi a wɔn bɔɔ yɛ yɛbɛma wɔatua ma wo. Ɛnte saa? Ɔbɛtua, I'm willing to pay. For now. Thank you. Papa, tena wo baabi wae. Mpatsɔ mate, mpatsɔ mate. Yo, Awurade nhyira. Ah, yo, meda ase bebree. Saa wura mpa no nam sa yɛyɛ program na mewɔ live na boy bi frɛ yɛ sɛ wasɔre ahomakye kɔdwo nso ntokua bi a ɛne ne dan opposite na wɔte sɛ obi fa obi ɛwɔ dan no nti ɔso ɔyɛ din na ɔdwo nso ɛyɛ ɔtie deɛ ɔte ya no sɛ gɛɛ ne ka sɛ obi a me kun akwantuo ma me me ma ma mahyɛ ne nam sɛ nka ɔbaa koraa a wokɔ atu kwan a wowia ho akɔdi bi deɛ ɛngyegye ho deɛ fa ho bɛ. Nka womfa nyegye ho ho. Wo wo ko atu kwan ɛna wowia wo ho no, wo san so kɔkeka nsɛm. Fuck me baby. Fuck me, break my neck. Kyɛ sɛ ɔmo ahu yi ɔmo daa Daa na te sɛ- bi da. Fuck me baby, break my neck baby. Na wɔsi ɔgyina odi mu, wɔsi mɔmi obi yere o na anadwo yi sɛdeɛ so no yɛdi ne gyatadeɛ si. Ɛwɔ damoto bi mu. Etia ɛɛ Mary yi na wofrɛ ni nti wɔbaa Mary Mary a wei deɛ ɛnyɛ ɛkyenkyene twa wonte ase a wo nso pɛ osika wokɔyɛ wo deɛ ma yɛn nyinaa yɛnyɛ adansefoɔ, yɛbɛdi akyire, yɛn ayɛ de wobɛkɔ blueprint. Blueprint results mo pa mo fa nkɔ India. Ɛyɛ saa na ɛteɛ. Saa na ɛteɛ. Deɛ ɛbɛtumi adane ara ne sɛ ebia na akwadaa no ɛnyɛ maame no so ba Saa. na ebia ɛnyɛ obi ba Ana yɛde no ama mo. Na ɛnte saa a, deɛ ɛbɛsie na ɛbɛsie. Ɛnte saa deɛ, Owura Yusuf deɛ kaprɛ bi mma o. Dabi. Ebi mma. Mr. Champon, yɛabrɛ ne Ghanafoɔ mmaayewa ɛne di hyɛ. Yɛabrɛ mo. Ai, abrɛ mo. Sɔfo meda nso mɛhyia. Na yɛntie audio no bi. Nnuaboreɛ no. Adɛn na motumi ne mmarima baako ntena? Adɛn? Ɛhyɛ w'adwene sɛ akɔ. Matena ase ahu sɛ wopɛ sɛ wobu me kwasea. Wo, sɛ wonim sɛ Hania yɛ wo ba. Ɛhyɛ w'adwene sɛ akwadaa no yɛ wo ba, but wopɛ sɛ wodi me bɔne, me ne akwadaa no bɔne a, sɛ nsukɔm de wo na wofa nsuo nom a, Antoa Nyama nko, Asantesen nko, Boakyerewa nko, me kurom ase. Afei nso, w'adamfo no a me ne no kɔyɛɛ DNA no, sɛ wɔnim ho bi paa sɛ wo ne ne mmienu pɛ sɛ modi me bɔne, ɛna ɔno nso dii m'akyi ne me kɔeɛ a, ɔno nso Antoa Nyama nko, Asantesen nko, Boakyerewa nko, me, me, ayi, Bɔgɔ so nsuo, Asuabena, Nkunu, ɔnhwɛ mu mfa ne mma mmiɛnsa nna ase. Ɔyi sika anaa ne ba frɛ no sɛ kɔm de no na w'adamfo no yi sika ma no a, nsuo no nku no. Afei nso sɛ wo yere nim ho bi na wantu wo fo sɛ ɔno nso yɛ baatan, awo ɔya na ɔde saa bɔne no adi ma ɔnim wɔ ne tirim sɛ akwadaa no yɛ wo ba na wantu wo fo a, Antoa nya ma boakyere wo a, Asua Abena, ɔmfa ne ba a ɔda n'akoma so mfa no nna ase. Afei nso wo nua baa no, sɛ wɔnim ho bi so sɛ akwadaa no yɛ wo ba na ɔbɛdidi m'atɛm ka nea ɛnsɛ sɛ ɔka kyerɛ me a, ma awoɔ yayaaya. Ɔyɛ baatan, wawo da, ɔnim sɛdeɛ awoɔ si teɛ, na ɔno nso bɛyɛɛ saa adeɛ no a, Ɔno nso, antoa nya ma nkono ɔmfa ne yam mma mmiɛnsa nna ase. Afei nso, wo ara wonim sɛ wo wo papa, woda wo papa akoma so, wo papa ampo wo, na sɛ wo papa twe fon de frɛ wo bisa sɛdeɛ wo ho si teɛ, na wo nso wotwe fon. Abraba, yi no to no twene bɔɔla bi so na me deɛ menwene me ho. Ɛɛboro nnua ntrɛɛ. Ɛɛboro nnua. Me baabi a na nka ɛha me ne sɛ, kɛbi a Mister Yusuf baeɛ no, wɔyɛ adeɛ no secret, na ebi ɔfa akɔdaa no kunee. Ba woyɛ aware sɛ morekɔyɛ DNA, ɛna wodi akyire sɛ wokɔ na akwadaa no koraa yɛ ne ba a, wɔmpata wo. Ɛkɔbu bɔɔ wo deɛ a wofra abosom mmiɛnsa. Maame yi dɛ Maria, wɔbɛn mo Maria, wobɛwu o. Nnua no a wobere no, me menim sɛ woadanedane w'adeɛ dadaada. Ɛwɔ fie hɔ na woyɛ settings ɛne antes ɛna woyɛ no wɔbaa bɛyɛ dea wobɛwu DNA na approve no hey me sɛ champo mmaa yɛ kunu ma tu kwa ɛne mo da a mo gye ho na ka mo po deɛ wodeɛ no mm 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 ɛsɛ ɔtirim kɔɔ so wowia wo ho wei deɛ wo no wo nsa akeka mu break my neck baby fuck me baby hey Ei, m'ahan mu yɛ mo dɛ o, m'ahan mu deɛ, m'abaawa bi aba han mu hɔ deɛ, ei, frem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 . Me sɛ champo. Sɔfo Maame meda ase, mɛkyia atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa. Frɛ Tina ma me. Sɔfo Maame, akwadaa yi a yɛ a wɔbɔɔ dua yi seesei yi ara no, mennim mfeɛ a ne maame adie. Sɛ ne maame yɛ ababaa, ne maame yɛ abasiriwa, ne maame yɛ aberewa, na wɔtoɔ na saa nsɛmfuu wei sei ɛrekɔ so na wo wɔrehwɛ. Na ewiase no woahu, ɔbaa deɛ nka ne wo ba te hɔ nom a wonim ne su kakra. Enti nka maame no koraa no nka ɛsɛ sɛ nka ɔtu ne ba no fo na ɔde no tena dan mu. Wɔn sɛ Akosua, nsɛm a ɛyɛ a ɛrekɔ so yi, meyɛ ɔbaa, meyɛ biara no saa na ɛte anaasɛ ɛnte saa? Na wo maame yi aba abɛgyina wo ba akyi ama obi anya vim de ɛba abɛbɔ dua aberɛ yi a wɔnnim sɛ sɛbio wafi bɛrima yi akyi. Na ewiase no, sɔfo maame, ɛna da biara meka no, ɛsono fie a ɛyɛ a obi afiri mu ne gyinaeɛ a ɛwɔ efie biara mu. Enti no adeɛ bi tumi si, sɛbi obi bɛtumi aka wo ho asɛm, wonteeɛ, nso biribi tumi ka kyerɛ wo sɛ adeɛ sei na ɛrekɔ soɔ. Enti maame, papa no. Sɛbe sɛbe, wɔte sika de ahwɛ girl yi, wɔnyem nyinaa. Ɛdeɛn bi na ɛbɛba sɛ biribi bɛka akyerɛ no sɛ akwadaa no anya ne ba? Aberɛ yi a wɔmaa Ghana ma me huu no, na ɛyɛ foto. Wei na ɛkyerɛ yɛn sɛ bɔne wodi a ɛntumi nsie da biara da. Enti seesei no a girl no nim ne mfomsoɔ a wayɛ a wɔde hyɛ adum ne adan no a wɔfiri nsuo ahodoɔ de abɔ dua no, wɔnka nhu sɛ nsuo no ɛna n'asɔfo maame ka ebia na ɔdane wɔ akyire deɛ, wɔnoa na ɛbɛnya no. Because maame yi a ɔde asɛm yi baa ha sei, wadi fɔ, maame maame a ɔde asɛm baa ha sei, ɔbaa yi a ɔbɛdware akwadaa no, ɔnim onua bɛrima, nso wanka biribiara ankyerɛ onua bɛrima, so ɔsɛ no, so ɔnsɛ no, because ɔnim sɛ abusua deɛ, akwadaa bɛtumi asɛ obiara, na mmom papa no a ɔwo ba no na wakɔyɛ ne DNA a woka ho, adɛn na wonnye ntom? Nti sɔfo maame sɛ ɔnye ntom a na ɔpɛ biara ɔfrɛ sɛ ɔnyɛ, na na bɛrima no nso deɛ, ɛnyɛ adeɛ ɛsɛ sɛ ɔhwɛ girl no ne ne ba no bio, dabi, baabi asie no ara. Ɛno ara no, na ɛyɛ me dɛ sɛ wɔ take bold adeɛ steps. Na no baabi bi a na me ti adeɛ, wɔ bɛ awi mu awi mu awi mu a bɛma sɛ mede akyɛ no o, me deɛ medɔ me deɛ mede akyɛ no, gyimi! Wɔ bɛ akɔ wi mu sɛ me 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 Ɛna de no akyɛ meyɛ no. life saa na me ba baako frɛ Canada sɛ ɔse ɔbɛgye sɛ kɔyi me pɛɛse no de wei kɔ gye bisa wei kɔ na fa ɛyi brɛ wɔfrɛ wɔ Canada me sɛ kyampɔn sɛ wɔba a wabɛware no wɔ Ghana ha no. Ababaawa no atumi akɔnyem. Woko ti aburokyire no wɔn deɛ nyɛ sɛ ɔkɔdii kɛkɛ wɔkɔnyemoe ɛna ɔde kyɛɛ no sane sɛ wɔn fie na wɔn ayɛ sɛ asɛ obi akɔ awade a na agya ɛyɛ ɛna ɔne awurade kɔ apam sɛ ɔno deɛ n'awaleɛ na ɔno atumi hu sɛ saa da na ɔne me kasa no ɔno atumi hu sɛ biribi kɔ so na mesɛ wogyina m'anim a mɛpapa w'ani so kɔlɔto wɔfɔlɔto ɔbaa no akotwa ne ho no, wɔn deɛ wansuro, watumi akɔ nyem de aba, wode akyɛ no, nti saa awadeɛ wei, wo wobɛtumi awale? Awadeɛ emu trust adwane, wobɛtumi awade? Ɛnam sɛ sɛ wahu so agyi mi, wakye wo mu gu dwɔn, dwɔn mu dwɔn. Afei na atumi sɛ biribi kɔ so, wobɛkɔ no ayɛ family plan 80 years deɛ no bi, wɔ sɛ mu nkoa, ɔbaa yɛ yɛnkɔ. Ami sɛ kyɛ professor. Ɛɛ nti sɛ ɔno ne bi nsia no girl no wote ne voice na wosua onim biribi na mmom nea ɛbɛto no no sɛ ɔde atwɔ atwɔ akɔma abusua yi na wahwɛ yie wuo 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 deɛ ɔno mmom na ɔbɛwuo enti ne maame mpa asɛm bi nka anyɛ saa ɔbɛsua no hwehwɛ. Wɔtu kɔti ahyɛ ne yam. Nti maame yi deɛ bɛ ɔbaa ase no m'ani agye ne ho paa mɛka asɛm bɔne bi. Daabi. Na mmom nea onua bɛrima no kaeɛ no ɔbaa bi na nka ɔkɔɔeɛ a yɛnhu sɛ na nka ɛkɔɔeɛ a yɛkɔdwiri akonnwa nka yɛbɛfeefee ahwɛ kɔse yɛn nua bɛrima no wɔ ababrokye na deɛ nka ɛnsɛ no nka yɛkɔ ne ano bɛpɛ agya nso wode waka n'ano atom ɛdeɛ bɛɛ biam na ɛsɛ wofɛ ne tiri atɛm nti ne mma mmiɛnsa da aseɛ na awoɔ ɛda fam a ne ne nka no no nso maame nea yɛka nyinaa ne sɛ yɛ bɛrima no ateke no me ne no yɛ adwene. Medase. My lady, medase pii. Na ɛyɛ a na nkɔmmɔ bi sei ɛyɛ a metete a, na matwi break na masan adwen yɛn nuanom mmarima ho san bio. Ɛna ae, ɛna mmarima no bi yɛ narcissist, ɛna mmarima, ɔbaa a ɔse ɔyɛ chief manipulator. Mo, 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 mo nyinaa na moabɔ anaa akɔyɛ DNA o. Woka ho bi. Yɛamma wo nsa so annom. Afei deɛ akɔba sɛ bɛɛma no nyɛ ne ba. Yɛfrɛ abosom. Yɛfrɛ abosom frɛ nsuo bɛbɔ dua ku nipa yɛmfa bi nna ase ɛna bɛɛma ɔne wo kɔɛ nyinaa yɛnku bi yɛmfa bi hwɛ wɔnom a wɔtumi manipulate nkurɔfoɔ no bɛɛma yi nka n'adwene mu wɔ ha ka saa deɛ yi wɔte pɛ wobɛhu sɛ ae watwa so saa watwa so na ɔte hɔ na ɔmane mane sika Bɛɛma ate sika akɔ han dan 15 15000 ama wakɔ tena mu wɔhwɛ wo 500 cedis weekly week biara 500 Ghana cedis mebisa Ghana yɛsɔre a workers yɛkɔ adwuma worker biara nka ne salary 500 cedis a week a ɛka wo ne nipa ani gye ɛbɛgye Nanso hwɛ mmaa bi na anya no firi sei, hwɛ deɛ ɔmo ɛkyerɛ a maamefoɔ bi nso abɔ abɔsoɔ gyina akyire a ɔmo sɔpɔte wɔn mma aberɛ a ɔmo nim sɛ adeɛ a ɔmo mma no reyɛ no my lady ɛnyɛ na ɛyɛ a na ɛtɔ da bi a me di mmaa bebree ho yaw wɔ saa kwan yi ho nka ɔbaa ba fa no sɛ akora no koraa na ɛyɛ abaayewa a maame no wanyini wonim wiase kyɛn ɔba yi nti wontumi nkye wo ba bɛn ntena ase ntu ne fo Wahu? Ebi koraa na ampa bi a DNA no ɛyɛ nokorɛ apue sɛ sei, sei na ɛwɔ sɛ mo treat bɛɛma no. Wahu? Na da biara bia meka asɛm bi sɛ na iPhone na adisappoint nipa. Wo rekɔde obi pɛ konkron na wayi n'asotire sɛ wo rekɔde no. Nkɔmmɔ recording my lady ehia. Dabi asɛm nti, ebi na maame yi dabi asɛm wɔka yi, Nyame na agye no. Kɔkɔyi ne ho ne ho ano sɛn? Mma yɛ aba yɛnsua nyansa, yɛnka yɛn nan nto so, yɛmma yɛn mmaayɛ no a yɛyɛ no ndi mu. My lady me deɛ me yaw a ɛyɛ a medi no wiase a na ɛnɛ mmaayɛ a yɛde kyekyɛ firi yɛnenam barima bi rebɔ yɛn ho ka na yɛasan akɔfa obi a ɔno no ɔnyɛ hwee mma wo na ɔno no ɔda firi no Mister Otua ne Mister Odi. Ɛbɛyɛ dɛn na wiase nyɛ sei? Nyame bɛkɔ so atua yɛn mu bi ka because bɔne a yɛredi no ɛyɛ a na ano ɔden. Ɛne ebi a wohu sɛ my lady duabɔ no obi wɔ hɔ a ɔbɛ yie kakra obetumi de a manipulate nneɛma nti ɔmo nso so mfa ɔmo nan nsi fam ɛba saa aspect no a obi wɔ hɔ ɔbɛyifoɔ obi wɔ hɔ ɔbɛyifoɔ ei na wonim sɛ wadi bɔne sei na wo sɛ ɛbɔ dua. Ɛsɛ wo na wayɛ papa no bɔne so obi mogyaa no amena ahwɛ. Oh one year ne akyire Wo saa te wanya okodu obedua deɛ ɛbɛba biaa ɛte ha sɛ ɔfeel sɛ DNA no ɔpɛ sɛ ɔyɛ bi a ɔmpɛ sika mfa nkɔyɛ na obiaa nnya ho ɛmfa ne sika nkɔyɛ DNA ma no my lady medaase. My lady, ɛna ɛda hɔ no. My lady medaase pii Nyame nhyira wo papaapa na yɛnkyea yɛtiefoɔ ne ahwɛfoɔ. My lady sɛkyɛ dom ase deɛ sɛ nka yɛn nyinaa mea me kurom baako saa ne hɔ. Ano ɔden. Ɔn DNA saa. Ɔkɔyɛ DNA no bi no. Na ɔtoto aboɔ. Obi antumi nnyina anim. So nti my lady, awuraa no ne maame na mɛdi kan akɔ no so. Yɛbɔ dam a yɛbɔ firi fie. Akorɛ nkwaseadeɛ a ɔbɛyɛ nyinaa firi fie. Maame no nim. Ɔnim sɛ ne ba no wɔ mpena. Ae. Sɛ yɛfrɛ maame no seesei a, ɔbɛyɛ sɛ ɔnnim da nso ɔnim. Sɛ wɔwɔ aburokyerɛ deɛ, ɔhyɛ akyire. Ɛne yɛgyegye di. Ɛne yɛgyegye di. My lady, awofoɔ bi a ɛte hɔ seesei a wɔyɛ saa nneɛma no bi de wɔn mma ɛregyegye sika anaa wɔde rebu nkurɔfoɔ, my lady, ɛyɛ nnome na ɛyɛ wuo de ma wɔn a. Nsɛm a ɛkɔ so yi ne deɛ maame yi bɛkaeɛ yi. My lady, sɛ nnipa bi a anka ɔno koraa na ɛbɛfeefee mu aka akyerɛ ne nua sɛ, akwadaa no mekɔhwɛɛ no no, ne ho baabiara ansɛ wo, nti mɛsrɛ wo sɛ wowɔ biribi a yɛ. Ne nyinaa akyi waka n'ano atom. Ɛtɔ so, papa no ara na atena ase ahunu sɛ, dabi, sɛ mpo ɛyɛ me ba koraa na ɛduru baabi a, mɛba abɛfa no akɔ me nkyɛn. Ɛno na ɔde bi tii no a nti ɔdi akyire kɔyɛɛ DNA. Na ɔnim sɛ akwadaa no nyɛ ne ba. Sɛ wonim sɛ wo ba, papa ne ba, my lady, anka ɔbɛfrɛ wo sɛ mɛyɛ DNA nti fa no bra no, ka anka sɛ sɛ mekɔ na ɛyɛ wo ba a, my lady, ɛhɔ wɔn sɛ question mark wɔ o, ɛyɛ wo ba a, wobɛpata me o. Nti sɛ nyɛ wo ba a, wo nso wobɛyɛ ne dɛn? Ɔwɔ wiase no ma lady wotu boɔ bɔ ban a, ɛbɛsan bɛbɔ hɔ a o. Na akwadaa no, mennim no, ne nnyinasoɔ a ɔde da afidie no so no, ɔnna so, but ɔnhwɛ nhunu sɛ owuo. Owuo na ɔfrɛfrɛ. Onyiniiɛ. Owuo na ɔfrɛfrɛ. My lady, owuo na ɔfrɛfrɛ. Yɛka kyerɛ no sɛ, my lady, nsuo a ɔbobɔbobɔ yɛn nyinaa no, my lady, nsuo a ɔbobɔbobɔ yɛn nyinaa no, wɔnkae hunu sɛ nsɛm a waka no, sɛ wantumi ankɔdane na sɛ wanyɛ DNA no biara ante ne ho ase a, my lady, ɛnɛ nkwa aka kura ne sua wɔ asase so. Saa nsuo a ɔbɔɔ yɛ yi, akɔba no sɛkyɛdom ase na ɛda no, Malady, ɔyɛ nsuo a n'ani dendenden nti wofrɛ no na nkwaseasɛm na adi, ɔbɛku wo, ɔbɛku nti awuraa no ɔnhwɛ yie. Saa nneɛma a ɔyɛ no, Malady, mese ɔrebɔ n'amena na wawu koraa wie no, wɔn nso so sɛ wɔde bebree adeda ase, enti fie hɔ nom ara na saa aseda no nyinaa bɛkɔ. Sɛ wɔn nnim duabɔ no ani so na sɛ ɔfitii a mɛbɔ dua, mabɔ dua, gyimii. Afei koraa de, deɛ ɔbɛdi akyire sɛ ɔbɛda no koraa so, metiee baako sɛ ɔmaame yɛ ayi so, ɔno nso wabɔ ne dua. Sɛ ɔma amfrɛ no a, deɛ ɔbɛfiri akyire sɛ ɔbɛdane nsuo no kuro gyimifoɔ. Saa ne ɛbɔ dua. Saa ne ɛbɔ dua. Wobɔ dua nkwaseɛ dua na wote hɔ didi. Eti sɛ akwadaa no sɛbe papa no ɔfaa wo ma ne deɛ dua no deɛ kum no bi ni. Ɔfaa wo na wɔmfa n'akyi koraa daa. Sɛ wo papa yi faa wo sɛ mfeɛ mmienu o, mfeɛ mmiɛnsa o, na womfaa n'akyi da a, tena ase na didi. Na sɛ woafa n'akyi da mpo a, ma no de dua no bɛku wo. Sɛ woafa n'akyi da, dua no bɛku wo. Abusuafoɔ, asɛm yi, this Gen Z world mmɔfra no ankasa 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 sisi a yɛnim deɛ ɛbɛyɛ wɔn bio. Wonim sɛ wontumi ntena bɛrima baako ho, nanso still Moayɛ mo adwene sɛ mobɛtena hɔ na moabɔ afa nkyɛn. Yɛ maame yi asɛm yi a agya ɔde abɛpue mu wɔ fidie mu ase a lady no fɛ maame no bɔ ne dwa ɛho nkekaeɛ. Adeɛ a wonim sɛ wayɛ agya mɛmbɔ ho dua. Sisi a papa yi asɛm a ɔka ne sɛ DNA eh, test no deɛ wakɔyɛ bi. Na results no baeɛ no, abɔfra no nyɛ ne dea. Nanso ɔbaa no se abɔfra no deɛ, barima no yɛ deɛ ɛyɛ ne dea, nti wɔbɛsan so akɔyɛ ho DNA test. Na deɛ nti a maame no de abɛpem wɔ fidie mu ha ne sɛ, wɔkɔyɛ DNA test no wie, na test results no ba, na ɛkyerɛ sɛ abɔfra no nyɛ ne dea, barima, ne nua no se, ɛka bi a agya wabɔ wɔ abɔfra no ho no, wɔbɛtua ka. Ɛne DNA eh, results ne sika no, wɔbɛtua ka. Nti agya yɛ deɛ yɛntumi nka ho asɛm bebree. Yɛretwɛn ama yɛayɛ abɔfra no DNA test no, yɛwie a, results no ba a, ne yɛba yɛgya yɛayɛ nso yɛaba abɛka yɛ deɛ. Nanso drop comment no ɛwɔ comment section no. Ɛmfa ɛma me yɛmfa ntu yɛn ho fo. Gen Z world yi yɛmfa ntu yɛn ho fo. Adeɛ a wonim sɛ wohyɛ ase wontumi nwie no, agya mɛnhyɛ aseɛ. Nti yɛmfa ntu yɛn ho fo. Aha egu so ayɛ Emergency Ghana TV. Hyɛ no nso sɛ wobɛ subscribe na wa like na wa drop comment no wɔ comment section hɔ. Kɛkyɛ Maame Esi Ennison ɛne me din. Yɛbɛsan nso adi nhyiamu wɔ ha bio. Abusua.